before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was Sompa First Service. I was Sompa TV, Sompa Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Sackey Kwapong. Onyankopon di fa wastrano eweye brim enam ne nsaso ama onyankopon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us Sompa First Service. Our home enye TV program keke. Eye bra osro ne asasi hia. Eye bro onyankopon kasa chenemba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. Sompa First Service entwa wo hu hoda eye dwada kusi efiada anopa. Anopa no nunkusi anopa no nsia. Fa woda no nyina share radensa na erade beye. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising. Obibia che enano pay. Ye chia obibiara wo asafa radedemo. Sompa First Service adomano abo. Sompa First Service adomano abo. Obim fro obin obin sum fro obin ka chance eye Sompa First Service. Me mawache ema waha ema wajo ewo baby bi a wo hwe ye na utie ye. Sabre ade asa baby. Sabre nso awia abo baby. Baby bi a wo hwe ye utie ye bia eye bra ye da otumfo nyankopon ase. Yentina Sompa First Service was enye nipe nyina na anya ne sene wanya ne. Enti Sompa First Service ya bra ye da otumfo nyankopon ase. Ya bra ye to da mu ni nyina de hye otumfo nyankopon sa. Na ye srewra de homo buru hu ade. Ya bra soso aye bompa ye se obonefo no hihye ye bia wa hihye na da mu no mu. The tia ye busia ya boafo ye dwuma ye fo awrade emanem pare ye tresem ne sa de chi se ne mpanyifo ka sa de chi ne yante asembone a ye kire sanso na tresem ne se de bia ye bodin se da no bone doso e wo den mu tresem ne se enye ye ne honam eni moja ena enya Yentina Sompa First Service. Gather your family members to join Sompa First Service. Tell a friend to join Sompa First Service. Sompa First Service is all about committing the whole day into the hand of God. The Bible says we are not fighting against flesh and blood, but against powers of darkness, principalities. Trust them say enye ye ne honam ene moja na enya. Ye ni tumidie ni peninie wiemu atumfo ene enya. Ade chi ye busua bi bobra. Ebusua bi sun. Ebusua bi tinisio. Ni nyina na se obonefo no ne wona adi nyuno. So what they said in Psalm 91 verse 11 e kana. So wa share na bofo am so hwe wo so na wo ho amasem. Onyame mobruhu na so onyame adoye na aso so. Enti ye ni David be ya adwene. Meka David ana meka Jesse ba no. Meka onyontofo no. Meka fulani ne no. Ye Awurade mobruhu na aso no so. Ye odifo Samuel sra no wo se ne hene no. Ne ho asem na me no kana anopai awiei anwumre. Ose me kra hira Awurade. Na me mu ade nyina nhia ne den kronkron. Ose me kra hira Awurade. Na ma wure mfi Awurade ni yoyi pa nyina.
ɔso ɔno na ɔde mfu so nyinaa kyɛ wo na ɔsa wo yare wa yɛ mo bebree nya Awurade na ɛne wadi ne yie a ɛnya Awurade abasa na aso so a kaka no wɔ Europe kan wɔ Asia hɔ saa pere ade asa ɛwɔ Canada US ne potem no ɛyɛ midnight na Japan ne potem no deɛ ɛyɛ afternoon Dubai so ne potem o mama so ɛyɛ mid morning na yɛ bowura UK ɛyɛ London deɛ ɛne ɔman Ghana deɛ ɛyɛ morning yɛ ne mu nyinaa nkamfo Awurade kɛse yɛ no yɛ nyinaa mbom nkamfo Awurade ne tumi ne na hoɔdene fa wo smartphone no share link no share Sompa link no na amanfo so join Sompa first service no bi ɛna yɛbɛgyina Nyame asɛm so ɛwɔ Psalm 3 verse 1 to 5 Psalm 3 verse 1 to 5 na yɛde ada otumfo Nyankopɔn ase Awurade hwɛ sɛdeɛ mahohiahiafoɔ si dɔɔso fa wɔn a wɔsom tia me no ɛyɛ pii nnipa bebree se me sɛ oni nkwagye Nyankopɔn mu na wo Awurade wo ne me ho kyɛm ma ne onyam ne me tiri pagyafoɔ mede me ne me su me frɛ Awurade na wɔgye me so firi ne bepɔ kronkron so mekɔdaeɛ na medaeɛ manyane na Awurade kura me mu. Hallelujah. Amen. Ye gyina Nyame asɛm so sɛ sabre wo adwuma mu sabre o te kan mu kɔ adwuma sabre o wo fie o wo dam o da wo mpa so oni ye mom enkamfo Awurade anopai awiei anwumre thanksgiving. Yes, open your mouth and begin to thank God. Be our own I never
in the name of Jesus Christ. Yankopon shira peace o Awurade ase. And now no pay at Yasifone be ye Awurade aye. And to only boom come for Awurade tontom na no pay nana se anope. Bible say bonim kwane titi ene Yankopon tem. And I jira onyame asem so Psalm 5 verse 4 so na yasra Awurade ho moburu ho ade yasra Awurade safom so de bia ya tia no adwene mu akoma mu ni padua mu ni yoye mu Kristo moje hwego cover on fa horo ya manato na wonye onyankopon a ope adebone na wonye onyankopon you are not a God who takes pressure in evil. With you, the wicked cannot dwell. Obonefo anyone tina. Obonefo no anyone tina. Nature say brand pa yam from so biano na Awurade ye no ntem no ye den ete na Awurade twe no ho ye bom pa yourself from so de bia be ma Awurade atwe no ho efri ye nchen ye manchen ye sre bonefa che ye confession time. Open your mouth and pray. Bible say your Bible can or your no quafone training so or the beche be one no confession time. Open your mouth and pray confession time. I rather the awards that were the more extra one for the factor. I rather the Jonathan Ponsa, Patience Sampari, Bernard Boadi, that is actually Porsche outside, Nada Jesua, Bumbia Madonna Mamma Pie, Abigail Champo, Bumbia Madonna Mamma Pie, when I ran Casa, when I ran Casa Mabusiano, one Casa on Facebook or YouTube or radio, no TV, no, be one on Rade Casa, Sre Rade.
Send a motor show cover. Makache menu. Biwano. Bumpire. Srerade. Oh, in the name of Jesus. Or see a Bible kind form so I no quaffon the training in so the betcha. Sabre will be a more canon, a pay more canon, no quemunia media chow. A brasso society utumfunya kopon asem. It's time for the word of God. It's time for the word of God. A brasso society utumfunya kopon asem. Na ye gyina so na ye de bompa. Bosome nyina me no kasa afase onyame kaye. Remember me, oh God. Remember me this month. Erade kai me bosome. Erade kai me. Nyame gusu a o kai ne ma. Nyame gusu o ye ne ma mobru hu ade. Nyame gusu a o tie ne ma mpai bo. Bosome nyame kai wate. Amen. Bosome nyame kai wate. Amen. Nyame kai o man wate. Amen. Wa ware semno. Amen. O adwuma semno. Amen. Mese bone na wato no. Amen. Nyame nye wo mfirimu wate. Amen. Sompa first service yes jai wo ha oni nyina mu ma awrade na awrade peye yes jai wa mande ni nyina mu ma awrade na awrade peye wo ha oni say wa mande ni say my God jai ni nyina mu ma awrade na awrade peye jai ni nyina mu ma awrade na awrade peye obi say yade ha me obi say yade di minya yesum nyame a oye yare safo. Yes, Lord. Nano okano Isaiah 53 say ne man tampia no mo eno de saye yarowa. Oh yes. Enti oyade bia edu unya omanya ebusuani nyane jani nyina mu mawrade na arate peye na ne man tampia no mo ebesa oyade. Amen. Yes, so nyame ani dini ba ko ne say God of provision. Oh yes. Anano na kom diye na janom no otomana ema wodi emfinsia polypoly duanai. God our provider. Amen. Die na awrade ntimi nye ma. Yes. Die na awrade ontimi nye. Die na hia wa Nyankopon ntimi ma. Oh Jesus. Sikasem. Awaresem. Awosem. Nkratasem. Oh yes. Die na awrade ntimi ye. Die ni nyina mo ma awrade na awrade beye. Yesom nyame a oye nsankyerene Nyankopon. God of miracle. Die ni ho na o man bem. Oh yes. Enti bosome srere awrade se won kai wo. Yes. On kai wo e won okoto srem. On kai wo mpaibom. Yes Lord. On kai wo mano. Yes Lord. On kai wo warrior. Yes Lord. Also share also tie also the nipa yawo no the nipa de wa fa so no and nipa ma won say se fom nipa o yes o boa wo no o mama won say se fom obi abusua ma ne say se fom oh my God obi awado okoware na nipa na ma ne say se fom obi adwuma obi ye na adwuma ye fo ma ne say se fom obi hwe obi tie ye Osi nipa me ye na papa madamfo ena ma me say se for my God. Ye me ye se me de ma toduane ma ne die ma ne baby ama watana de onam me so ama ene ne nsa aso na kire adware no enne wa fa mechi awo mechi sekan obi so de na no akum ene obi anu asem ti wadwuma wa wade eno na yesi gya ni nyina mo ma awrade na awrade beye ensu na eni abobo na wiemu nye awrade sachera na die na awrade ntimi nye
Jani nyina mu mawrate. Na Ewurade bɛyɛ. Se ye wo ohaw bremu a. Na no nkyerɛ sɛ ewie ano no. Ti ɛna no pɛ na wo sun obi man so. My God. Nipa ye frɛ no ɔba ababawa na wo me. Ɔno nso so akwantu nti. Ɔno nso ohyia ɔhaw ne amane bebree. Ohyia amane bebree. Ɛwɔ no so na akwantu sɛm. Ɛna wo so deɛ na wohyia wɔ akwantu no. Gya ne nyinaa mu ma Awurade wate. Na Awurade bɛyɛ. Obi so hwɛ yɛ, obi so tie yɛ. Ɔsɛ abusua pia mako pie mu. Abusua ne abusua kɔntontwe. Abusua sansono. Abusua bɔne. Abusua pia. Gya ne nyinaa mu ma Awurade. Na Awurade bɛyɛ. Ɛna no pɛ me no kasa ma obi a ɔno so ne haw no mu yɛ den. Ababi aduro na ni das wasa. My God. Ene o hospital report nyina kyerɛ ni das wasa. Hospital results ni nyina kyerɛ sɛ o lens, o kidney, o liver, o heart atɔkyema. My God. Aso yeso nyame a ɔteme ma di atɔkyema no ɛsɛ yɛ yie bio. With God, all things are possible. The entire me ba me say jai o ha oni nyina mu ma Awurade. Mo a mo follow Sompa first service. Na eto da mo follow still that hour no. Eya mo hu adanse etwa. One on mo ha no. One amane no. E chen wo de no. Am be ka kire won say o ja mu ma Awurade. A o ja mu ma Awurade no. Jesus. Eya ti adanse. Eya beyond medicine. Baby bi akoduru no. Na nipa famu de obeka sa say aso Nyankopon otre ne nsa wo ne bremu a na akodie ni nyina abrase yade ni nyina abrase adwumasɛ ni nyina abrase nti wo ha ne say a wusu. My God. Amane ne say a wusu. Oh Jesus. Yemie ye twerɛ sɛm no kɔ 2 Kings chapter 20 verse 1 to 7. Ene efutu sama ye gira so de abompae anopai awiei ne anwumre yi sabre ye ntie nyame asem. Ɛna no mu no Hezekiah yare owu yade na Amos ba odifo Isaiah ba ne nkyɛn ɛbɛka kyerɛ no sɛ Awurade sie ne ehye ofie nsamanse na wo bewu na wo nya nkwa. Ɛna Hezekiah dane na ni kyerɛ ofasuo na ɔbɔ Awurade mpae sɛ o Awurade kae sɛ de manante wanim no kra ne akoma ɛyɛ pɛmu na maye de ye wani so na Hezekiah su esu kese na Isaiah enya mfimfimfia ba nwan mu no Awurade asɛm ba ne nkyɛn sɛ san kɔka kyerɛ Hezekiah meman so hwɛsofo no sɛ Awurade wagya David Nyankopɔn sie ne mate wo mpaebɔ ma hunu ni su hwɛ me na mɛsa wo yade de ɛtɔ so miɛnsa no obɛforo akɔ Awurade fie na mede mfirinhyia dunum bɛto na so na mɛgye wo ne kuro yɛ frasili ahene nsɛm na mabɔ kuro yi ho ban mea ne makoa David nti na Isaiah se momfa brodoma a wabɔ no ɛto ama na momfa ntale mpɔmpɔ no so na onya nkwa. Hallelujah. Amen. Ene se me ka kyerɛ wo sɛ wo ha no na obi die kyɛn wo die no. Aso Awurade etimi ayɛ. Ɔse ɛna no mu no ɔhene Hezekiah ɛyare owu yade. Enti yade no sa yɛ wɔ mu srɔto. Yɛ wɔ ɔsɛyɛ yade. Yɛ wɔ ɛka yade. Ɛna yɛ wɔ owu yade. Yade no ba we de yɛ wɔ yade bi ɛbɔ wa yɛse we de ɛyɛ wuo. Enti ɔhene Hezekiah de no na yɛ owu yade na ɛbɔ no. Oh yes. Na Bible say onyame yɛ kantamanto onyame ɔkane ntama wɔnto. Enti ɔse Amos ba Isaiah bɛka kyerɛ ne sɛ ɔnhyɛ ne nsamanse ɔnyɛ will. Yes, ɔsɔfo nyɛ yɛ pɛn so nko na will wɔ ho. Tete ne nyinaa nipa anyɛ will a ne wu akyi no na ɔhaw ne amaneɛ na asɔre. MCR yɛ kyeakyea ama. Yes. Enye ye penso nkwa na nnuama sore.
enti odifo Isaiah mpese ohene Ezekiel wu echi no basabasa ye bia besi nti wa say shaw won samansie na yade na abọ no ubabe wu enne de meka chu nyina ne say Awurade beti makai wo Amen. Bosome Amen. na wotwe Amen. ene day Amen. ohene Ezekiel sore wansu Dabi. wankwajo wankasa baby aduri de enye ye bio Dabi. odane na ni kira afasu Oh yes. ene oka kira Awurade se onkae no na onsane yade Jesus. and also be catch Awurade se onkae wo na onsa wo mane yade onsa wo kunu yade onsa wo yire ne yade onsa wo yade onsa wo adwuma ne yade onsa wo awade ne yade onsa wo abusua ne yade die na ayade die no hawo daso die na eseye My God. Ose matie o mpaibo na me send infinisia polo dunum asaya ka wo fie Oh Jesus. Ose man akwankyere enti toda ye ba fide isu a obi se me call odifo no ho no nyame somafo no okire me de menye o ma me akwankyere se menye me yewie ye problem no etuko enti toda ye bo adanse wa fidie so ye bie lai tuma ya wutie enti bo se ya wada me ko hu difo te so okire ya wada yi ya wada bia na me trance me ni me team ya cancer fa no pa no nsia kosi enwumere No me no. na yiti amanfo how amanfo amane me kire di amanfo nye enti odifo Isaiah kire na di onye o kire na habaya yankote den fanko ye ni pompo My God. hallelujah Amen. mama nyame kire o de ye wate Amen. me sretse na wotwe bosom nyame mfa na kwankire fe soro emfa ndomo Amen. nyame kire o de fa Amen. nyame kire o de ya na numu nyam no ebededi ene anopai se Hezekiah wuo no Awurade yi firi hɔ de a My God. wo nso so haw no nyame be yi firi hɔ Amen. so hene Hezekiah enso na ɔde yɛ mpaebɔ de a maame fa yɛ mpaebɔ wate Amen. jai kasa no Yes. papa ja bobo die no fa yɛ mpaebɔ na ɔhene mu ɔsɔre bɔ mpae Yes, Lord. na wotie me na ahima wotie me opanya wotie me maame ne papa wotie me fa yɛ mpaebɔ wate Yes, Lord. Into Sompa first service said, Jai how ni mu Awurade Na Awurade beye. Ohene Hezekiah jai ni how ni mu na Awurade ye. Yes. We ne efutu sema anopa wie nwumre ye gira so e de abom pai. Ka se Awurade. Awurade. Se wutie Hezekiah. Se wutie Hezekiah. Na ne how no. Na ne how no. Oyi firi hode a. Oyi firi hode a. Anopa yi. Ewie. Wafana. Wakoa. Mesu tie me. Mesu tie me. Mume mobo. Ye madoye. Me how ni ni. Me mama ni ni. Me so kai me. Kai me mano. Kai me juma no. Ma wari sem no. Ma wo sem no. Me promotion no. Me transfer no. Ma appointment no. Everybody kai me. Everybody kai me. Everybody kai me. Be one na bompire. Open your mouth and pray. Bompire say everybody kai me. Everybody kai me. Be one no bompire. And now no pay. Bompire. No super nyame so. Be one no bompire. Jonathan Ponson bompire and pay. Nana Jesu bompire and pay. Michael Chairman bompire and pay. Bennett Bwegi bompire and pay. Gladys Orchard bompire and pay. Porsche Ose bompire and pay. Manyamento ne. Sungu Yameso. Frewade. Ose Charity. Biwa bompire. Mary some bompire and pay. Frewade. Ivy bompire. Nana ya bompire. Nana Fia bompire. Nana say bompire. Nana say bompire. Ekia hene bompire. Chief before UK bompire. Sungu Yameso.
Saurade, Yi Bompire, Aite Bompire, Sugunyamiso, Enesina Ibrahim Bompire, Enesina Ibrahim Bompire, Lydia Bwedu Bompire, Lydia Bwedu Bompire, Biwano, Sugunyamiso, Mami Unit, Biwano Bompire, Unyami Empire Tiofo, Seurade, Sautie, Ohene Hizekaya, Tiemene Anopay, no message Mama, Tiemene Anopay, Tiemene Ray, Tiemene Anagi, Tiemene Homachi, Tiemene Sabria, Bompire, Georgina, I am Billy, Georgina, I am Billy, Biwano Bompire, Eraditio, Samuel Danson, Janet Amponsa, Juliet Bompire, Aman Bompire, Sugunyameso, Frimpon Esther Bompire, Angelina Boate Bompire, Benjamin Etuahene, Bompire, Sugunyameso, Freurade, Sugunyameso, Joseph Sam, Bompire, Ibrahim Bompire, Baba Bompire, Chileme Bompire, Edu Bompire, Sugunyameso, in the name of Jesus Christ. Kaseurade. Tieme. Homemopo. Tieme Paibo. Send your tear or he is the camp Paibo. Send your tear or he is the yes to demo. Prayer number 2. Ye bompire at Jay Demuni in our Sheradensa. I Jaya Kuma Swadia Quadradenim. We are praying and committing the whole day into the hand of God. Ya de demuni in our Quadradenim. Say, and nay, a different yenshira, ye fiba yenshira, ye koye nyuma so raden kaye, send the mobru huno, nina doye setie. As Psalm 37 verse 5, was if our quine shall raden sa, for hontono so, na ono no obeye, wa appointment be, wa utu quine, wa uko nyuma so, baby our manam, baby our ukrunam, o yirinam, sra radeka sa rade, and a day, home mobo, kaime. Yamadoye, different bifiba, Malian Shira, yes, so demo, be one on the bompire for demolition. Pray for the day, command the day, pray for the day, command the day, be one share as Dano, the Elfin Shiramero, Elfin Kurdiamero, pray for the day, bompire Madamono. Vampire Fausika no honor, where Juma no honor, Yanni Penny Madam, Yanako Penny Madam, Omano, financial breakthrough, make a decree,
Make a decree. Make a decree. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And now Sika said you. And now I promise you. And now we need to pay madam. Oh yeah, you pay madam. Your friend Shira, your friend Kurubie, your friend Bambo, your friend William. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pray, pray, pray. Bonfire. And then Yamin Kao, Yamin Kao. Yamin Kao. Adjuagina bonfire. Chende Tamponsa bonfire. Nana Jesua bonfire. Pray, pray. Porsche also bonfire. Sre Radu Bruhulu. Radiadoye. Me fra dance ma. Me friend Moyama. Me fra Hotoma. Me friend Shirama. Me friend Kurudema. Radi Kao. Radi Mobo. Radi Nawadoye. Radi Mukama. Wadi Aisha Dauda. Aisha Dauda. Yeah, make on Kyle. Benis, Japan. Yamen Kyle. Georgina, Yamen Kyle. Amponsa, Yamen Kyle. Nana say Yamen Kyle. Ousua Yamen Kyle. Amwako Yamen Kyle. Sarah Yamen Kyle. Mama F Yamen Kyle. Na Yamen Kyle. Ayele Yamen Kyle. Ayele Yamen Kyle. In the name of Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 Your bonfire toss me, son. We are praying against any evil agenda and any evil dreams. We call Nayaso that your bonny or was so. The foul maho, the foul jumaho, Edins was so bonny, ebebro. Bible say ye jituma be juma na yam peninsula enye juma. Sa so no obonefo no or na just onya atofo bi moja enom. And to Psalm 41 verse 5 or say obonefo na tanfo can say da ben kura na ube wo wa juma no be wo wa wari no be wo na udi pepa. Psalm 41 verse 5. But so born for no case that ben kura no wu. That ben no babe wu. That ben na uyiri be wu. That ben no ukru be wu. That ye sumba sabasa ni nyina your born for no sheye. Enti Isaiah chapter 54:17 so or say akudie biara obebo atia na ene nyina kase urade any evil agenda, any evil dreams, any evil plans, I break out, I roll back, open your mouth and break out and roll back in the name of Son. Mom, buy a sign up on the phone. Feed you bonnet, to bonnet, or some for the Shishaya, Sado, Bombaya, Tomuja, break it out, and the sinner, Ibrahim, break it out. Upon the for the Shishaya, Sano, Amijanto, upon the for the Janto, upon the for the Janto, Wolfie de Janto, Amania Janto, and the Francis Janto, Diapani Yami Janto, Okuku Janto, oh yes, the demo and she, oh Papa Sandy, break it out, Gladys wants to break it out, Kenneth and Ponsa, any evil agenda, Mary Son, break it out. Mama Sewa, break it out. Mama Juliana, break it out. Safoa, break it out. Abena, break it out. Yaya, break it out. Nanama, break it out. Isaac, break it out.
Japan, break it out. Oh, in the name of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Shout, I roll back 3 times. I roll back. I roll back. I roll back. Proverbs 26:27 said you 2 amena no beto na mena na de omu ne boba bi se mra oso no boba no be se abada ne akono so eno ne say roll back no eti de nipa bi shisha ma ene dey bosome na wotwi Ewurade manen san ko ba bi efre. Amen. Ka se ewurade. Ewurade. Ene dey efra sundwe. Efra nshira. Efra danse. Efra hoto. Efra numonyam. Ewurade kai me. Ewurade hu me bobo. Ene dey. Mejre fidie so ebom pai so obi bia wo hwe yen a otie yen na bibi da wa koma so ene dey Ewurade nyama. Amen. Ene dey Ewurade kai wo. Amen. Obi bia wo hwe yen otie wo yare nyame ayare sa tumi no mra wo nche sese ya. Amen. Ti wa yare sa. Amen. Ti wa yare sa. Amen. Ti wa yare sa. Amen. Obi bia wo hwe yen otie yen ai ne da so asa ene Ewurade mie kwanto ba bia kwa ni. Amen. Ewurade twehye bremu aboafo ma. Amen. Ewurade connect destiny helper ma. Amen. Obi bia wo ton a yento me bompa gya dwadifo me jai obi bia wo ton ade me jai bu nyina hye Ewurade nsa na mo ton a yento. Amen. Ye to so a yentua. Amen. Me bompa e fra tofo ma mo. Amen. Dwadifo me fra tofo ma mo. Amen. Atofo ngura o shop ho. Amen. Ngura o store ho. Amen. Jesu atofo mra ho. Amen. Mo ye mo amonsa na dwuma nyame ntwe dom ma mo. Amen. Nyame ntwe dom ma mo. Amen. Mo ye aban ya dwuma monye nipa ni madome. Amen. Monye onyankopɔ ni madome. Amen. Mo ya nkura dwuma monye nipa ni madome. Amen. Monye nyankopɔ ni madome. Amen. Bompa mo mo obi man so obi kuro so akwantufo onyame nkai mo obi man so ho. Amen. Onyame kai mo obi kuro no so ho. Amen. Nyame nyam adoye obi man so. Me bompa ma say wa uhie sika ne dweta ye Ewurade dia. Ewurade ma sika ne bi. Amen. Wa o train telephone call bi o train say ye be email o ye be test wa appointment and na kwamie ma. Amen. And adanse emra. Amen. The bomb pie ma akwantufo and na mesra akwantu ma sundue ma mo. Amen. The bomb pie ma driver for me the mo hye Ewurade nsa. Amen. Fra a passenger for ma mo. Amen. Ensimu ye ene day. Amen. Bomb pie ma Ghana akuafo. The bomb pie ma afarefo. Amen. Onyame ento nhire nso gu madwuma so. Amen. Sana adwuma na enye ye. Amen. Moye efom agudie me bomb pie ma mo se mo nko a mo mfa sika. Amen. Nko a mo mfa sika. Amen. Nko anyame ma mo nya sika ne bi. Amen. Bomb pie mo enne mu ni adwuma se onyame ma mo adwuma. Amen. Simu ye wo yesu demo ka. Amen. Amen. Ka ame biom. Amen. Hallelujah. Amen. Sabre dia me bie 34 na tum na wa opese ojai wo ha obi mo ma Ewurade no na wo so wa frɛ mo a mo hwɛ TV ne de numbers ne na go screen no so no na mo a mo tie radio no numbers ne ye mienu ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0557 0557 000 000 967 96 Ofra pena watwe ho afiri wafidie no ho. Praise God. Wenti me enyina so praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa firi ma me. Pacha me de ma me rekwa me kasa firi kono. So for me dan wo abi. Me dan wo kaso a me pese obi han ma me afa nso.
Beda ka so ampeso bi ha ma me afi nso me yare. Erade wa finance ohia ayaresa. Erade wa yaresa na eto Hezekiah so na ento wa finance. Amen. Na ne dan ode ma han wa kaswa no so nyame ntwe nipa emamba han ma. O Yesu demo. De ya kwensi de na erade yimfiri ho. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Ode ni baby okase firi. Mpacho me fi atito dem so me kase fitema. Tema Me miti. jai me baba wodi ni kunu awade ye hye won sa wade nka won mom. Na baba ko so abochire US. Wade mo ne ho ban on twene ni hwe me wode abusude nya ya aka oba okofa no. Girl na wo girl bi na Erade a wo yensenkyere ni nyankopon. Me bompa se wa frane ma de wo US erade fa on saka na koma. Amen. Man adwene mera na busua ne o maame so ne ba so so awaresem erade enyema no me fra adanse ma wo Yesu dem. Amen. Twe ho free wa fidie no ho papa. Hello, twe ho free fidie no ho. Udini baby okase free papa. Metio. Ode kasa. Many da su nyasa. Many da su asa. Eda me so ko de ni dukra ni. Papa. So la ko da de fu Udini baby okase free. Udini baby okase free papa. Udini John. John kasa free atonsu. Erade John atonsu. Ose na ne de so asa. Aso wa erade ne ye ne da so. Enti erade twe hyebre mu aboafo ma wakoa. Amen. O Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. hallelujah. O deni baby okase from mame. Pastor mama han. Yedi. Metio mame. Yedi mama kitu. Conversion. Erade me bompa ma wafra ne na convulsion bi esi ne so ya de biara me twem frɛ ne hyebre so na me fa ne sanka no. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. O deni baby okase from mame. If I come as a president, then Boshe Sam Sawaku. Sawakuto metio. If I come with them, a bushia Sarah, then Salim Jumasona, my wallet some Raden. Erade wafna sawakuto na busua ne mana warrior erade peja wonsa ma wafna mana dance de yakwensi de ne yifru homano. Amen. Praise God. Hallelujah. Ya twe ho You I did something not to see. Odeni baby okase free o. Erade me soma wasem kotakwa. Erade fa wonsa ka wafna. Amen. Akwensi de bia yifru ho ma wafra dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odeni baby okase free mame. So, within the rules, make us free teaching man. Within the rules, make us free teaching man. Kasa mame. Make a child, Mr. Sabompire, Mamma, Mikuno Jumasem, Namensuma Jumasem. Erade mame gross onene kuno adwuma ade bia esi won adwuma kwan erade yi ade ne firi ho. Amen. Erade me bompa ese ma wafra rose ne kuno adanse wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okase firi. If I saw your friend, Esther, Miss Lepra was Miss Lenya, Mr. Woman, and Mamma. No, you feel Erade wafra so ohia divine protection. Ohia bambo ama onene bushia. Erade fa onsa to omai so ema omo ma asem wo Yesu demo. Amen. Amen. Hello. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free papa. Me de me say bo me free kaswa. Me say your boy me too papa. Me ba appointment o you see you musa free police for enti me here mpa be ma me ba yesu na ye be free no. Mate. Erade wakwa ye boa bebe bia ne ba wo
biara Awurade ma onye nipa ni ma dom ne Nyankopɔn ni ma dom ma yɛmfrɛ no wɔ Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fro mame. The Catholic Swami, a friend, mammy, the German men now, our dear showing, son and Maya Dini now, showing, sir. A rather mamma concern a ma, ne ma, one awaresem, ya dear, a debia ya quasi dear, our mamma, con and mahobia, a rather ye, if you me fre, say rather mawana dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Udini baby okase fro. Pacho me kasa free Swami, refrain me, ya obaya. Rani me slow, Papa me slow, me do my summer, ya basa pa, me tongue as I say, and po. Me slow. Erade osensa nya dwuma mansa ne nidi obaya erade me bompa ye se ne nsa na dwuma ma ne ye me fra atofo ma wafra ye toso a ye ntua o Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okase fro mame. Make us free in the my different. Ma do meet you. Miss Apple, and the mamma name of this year. No woman of this rain and I will bind. The baby was swimmers on your face. A rather wa friend do face so here divine protection. Oma on in a bush here. A rather to a face of our home and mamma home masem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Udeni baby okase fro mame. It's a family specific one. Mame meet It's you. a family. It's a family parrot. That's a young person and then young person and man. Erade wa fra Charlotte also one ne made ne nananum hia wa rade wanu munyam se rade kai won bi adom proma won bo mo ho ban wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okase fro mami. I told me the Macauta Macata Fitema. Meet you mami. Mr. Empire, Brahman and Nami Juma. Erade wa France kai no na dwuma ne nsa na dwuma ena ne ma. Erade hu omomo bone bi kwan ma won. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okase fro. Your friend me Dorothy, because of free Accra. And who funny? Erade wa fran Dorothy me bompa ye se nyame ayaresa no to Dorothy wo so. Dorothy jiwa ayaresa no pai wo Yesu demo. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udene baby okase fro. Pourquoi kase fro? Asante bekwai. Metti o mama pokua. Nso me ja me ma sha Awurade nsa. Se Awurade hu me mobo. No fa favor to nkora no so. Awurade wa fran pokua asante bekwa se ne ma hia favor. Awurade ma wo favor ma wo grace no to ne maso. Bi adom proma won. Amen. Praise God. Hallelujah. Can't count dini baby okase free of Facebook. Metti o. Those be ready. Eje be wa. Erade wa kwa be wa se ohia awo. Erade ade bia ya kwanse de ewo wa kwa be wa ho. Erade yifiri ho. Eba no erade cheni bi wo Yesu dem. Amen. Praise God. Hallelujah. Papa, because free sister say baba mo akomeba uniform mo akọ Holland ne kata asem. Ni je mo Erade. Erade me bompa se be bibia ne ba wo Holland bia Erade ma onye nipa ni ma dom ne Nyankopɔ ni ma dom. Amen. My father last caller. Praise God. Hallelujah. Oba pa odini baby okase fro. Bacham kasi. Bacham nye ni mejuma. Erade wa France ohia favor ema ne ma one ne ma nyame ni mutie ne mra mo so munya Onyankopɔn ho adom nyame nya mo moburu ho ade wo Yesu temo. Amen. Mesra se mo amofre ni nyina no
mente mempeke e wo fie ha biom me sign out a monfrɛ me ne me team no ye ne mo ebebɔ mpae na ma baako a monsam frɛ nka ho a mo a mo hwɛ TV ne de na mese ne tre ne nyina na mo a mo tie radio no 0557 30 90 80 na mestre ne nyina mo fra me ne me team ye befa na ye ne mo abɔ mpae na me se ye de mbrɛ na ye adwuma nti wa o pese me bon nsuo so mpae ma o documents be o phone ye no ready na me ba bebo so mpae na me bo nkae se mo aya mo se mo peda me de ye cancel me ne me team na mo abehu me na eye yawada ene yawada bia nti o kyena yawada ni yawada bia se Yesu dom ye na ode ye nkwa kye o kyena yawada eye anopa no nsia ekosi ewia no mienu oba wa behu me 1 and 1 na won so Nyankopɔn akai wo sɛnea amanfo nyame kai wo no enti hye no so ɛno na nipa bi atu anamo a odi adanse a yɛbɔ bi kyerɛ wo a uhu bi no Nyankopɔn onso tu anamo a oso bedi adanse mo a mofra mo bisa sɛ na ye mo ye ho sɛn ho ye nchaage oba sɛnya sɔre bi abɔ afɔre bo awurade adwuma no oso wo bia na odi bia bo adwuma no obi oba bia so ohome 1 and 1 nyame hyira me no bompae insuo bi a ya pagya enane ayare sensuo enane senkyerɛ ne insuo no na ne Yesu moja me hye nyame tumi nsɛ mo wuram de ode beye biara enya dance documents bi a wa pagya o phone o documents ade bi a wa pagya me frɛ nyame tumi go so nyame favor go so wo Yesu demo. Amen. Amen. Ya kwa kofa no nsi akase bono e de abrɛw. Koswa na hwɛ Sompa na tie Sompa. Have a good day. Bye bye. Bye. Wante unipadua ase a wote ayaresa ase. Ɛsono sɛ wo apomuden ɛna ɛsono sɛ wo ahoɔden. Yare bia woni efre timanu maduro abra wonim yare no kofa bai we eye 21st clinic yenyina so a ye de sa yare wo 21st clinic no yare a amanfo titiri ni abrochirefo enim se yesa pa no ene yare afre ne se sciatica se ye kase sciatica eye enhoma bi a efri osisi achi se de ohu